Sa banchekura de enuma yetene sada beko eno nti ena Joss bread and pastries one more hot cake no yente ho jai dokno 3 cedis na ultimate to ekoton no cedi nson ne akire edi so mfaso we nso wo de Yesu nsu na no ai enti wose Jesus source hwe na kira kwan na awie hot pa jodie na wonso di umako na nema enkoyi 2074 tete wodudo no a ne ya nanamo ye dika kura no mu wi ansa na yatwi yense no abefo kwan so state of the art technology wo ma dada so aye ne kama de aguntuam na wamfa nsi baabi ankoda nsa nuru sade etoa ne tie no wonko na toa no mo ne da fo mini na wo modi na bu wie awie yamvita de promised of ayo de ama mofra na ma wo mo nkasa emu nya ahoden ne wonyini yie nyansa ne nimdie mu no ewodwa so na waso yansene se yemebensen no mawo awie nsem a yede ba no de abeti wo mu bi ene se Mrase bejeni a wogina mu edemo manfo wa Sutifi North abatwo empeso so ne ye hye mu se wobekwa kopie mu e wo CID4 akachi Convener Edema Coalition of Illegal Miners no Engineer Ken Ashigbe wase 9 months adwumako no wo ma ya atake wo mo no empanifo hye ne yafa wo mo nyina menanim sa pe manepo bi man so timamufo a wo he kasa o se kwan a eya abrosan footbridge wo mo hia bi pa na nam so amamrase bedwani kura de nano atomu bi yebeko etifie poe mantem no emu esanse Ghana Immigration Service for wo mo de nkrata ba ya wo mo kasa edietia ekwan a yede wo mo mrantie ni mienu efa so Sansamna mo anonyanyafo Lydia Lamisi akanvareba wono so akyensemu e woni krata yi ene yewura Samuel Atamel se wonu mu aye adwuma wo konfano chan ya Asabia Rich Hospital on be Public Accounts Committee ani mu awie ye ka se wo mo nko na ka wo mo abono wo metua no wo mo ama ye ma atwane gina mfre wo asoya ehye amanyoye ensem so en wo mo de atodwa se abrewa yipuma kwemu Ghana Immigration Service odum jadwumakuo no Ghana Prisons en afa Ghana Procedure dwumakuo no wo mo abie kwan efa nipa Bunkrugu emrashebedwani abedina gonyenyafo wo kasa kire mu se MPB sheda en wodi bill bi ebeto abonten sade ebe ya adehye ebetwe wo ma no wosuntia na akuna do agema Rollins yie enra wo penso na trankonwa ko nhyiamudie enkomo ba ne firi mu bae ewie yede ba yebekwa amanone ensema hudu a efri US mine mu eba doson na yede no so apie kasebo no so ede amamu awie yi akenkanfo a yesi nkonwa ebesensem no ede amamu Adwoa ASARE enimidin mene Abena Adepa Kofi enafe triple A ejapia Apam Dadaa Sompa 93.1 santimamu wafane live ena yiko 100.9 so afa uduru techimanya 106.1 FM Sompa wonomo edi atutum so fomami otutu atuo ne so fomo wo mo ato apete 90.7 yankransa de na 101.3 eno eye wo mo awodoma ahenkuro 98.9 sunyane ena 101.1 yetakwa 103.3 yetakura de abusu adamfo pa Radio France abrochimamu wo fa bi Kingdom 106.1 wono nso afa ewo mankesim afe yana ye ho enite na nsem no yemfa ne nkire mu mawo afe ensem no enchiremu ankasa enie mrase bedwani ya wogina mu de mo manfo wo Sutifi North abato empeso so onunyamfo Ebenezer Kwakuado ena ne eni nyina eda kwan se wobekwa akopie mu ewo policefo atena ye kese ya womo eye nhwehwemu sonko Criminal Investigations Department eye CID adwumakuo no na ne nyina ne se wokwa akoboa se de ebe ye nema mu betimi ada ho fan ensensema hodo ya abeye nansa ene ne bobo baye se National Anti-Illegal Mining Operation Secretariat ya ye twanitiawa efre womo 9 mosofo womo ne task force sonko a ya sheda atie se womo a womo
etu efom agudi a emfa mra kwan so galamse yi ebie no wo betimi ahye so wo dwumadi e bebre no ase na ebeto odwa se emra hye bedwani na wo manfo bi edi dwuma bi a etesa ewo ne mpotemo wo kire se horom kora na enhye da enye na bato empeso aso na wono no wonam kwa so anu wo kwa ayie ene wo hu se sa mentime ho ase ne ma bi koso wo nti wono wo sikura kwa kohwe ne ma hodo a ekoso wo ho no wahwe se asomdwe betime yi ne ti ne wo hu ya ne se 9 mosemrantie na ye dwumayefo no wo mo abodompem ya wo kitakita wo mo ahia be paake wo ho ekire na beto odwa se honorable a wono no kwakwere sa asomdwe be yi ne ti no se wo mo kire mu a yesusu se honorable aso amrantie babura hensia ne ekire se 9 mosofo no a wo mo hwe se galamsefo no dwumadi a wo mo ye won potem ho no wo be brase san se wo makokire mrantie bi wo ho no ye se wo mo susu a honorable be ka se mrantie no se nu wonim wo mu o se edie ne ba ye ma wo mbeto hye sa 9 moso mrantie no so a ene na nya asem kuma akora videos ahodo a na trend wo social media so mo ankasa muhunu bie ye bi ewo ye Facebook page no so emma muhu ye na ensem ne beto odwa no ene yese onunyanfo na eho a enye wabato mpeso aso de ba ne sei ena wutimi kopiem wo hono ko fresh squad se wo mo metu nhye 9 mosofo no so emmeboro wo mo eno no ono abo bekire mu se wo no wontimi nya bibi etesa akora da no ono de asomdwe na no wohwe se ebetimi aye adwuma enti ono abo akane de na mosofo so akane de owura Collins Dauda ya no ono ye mra sebedwani wo mpotem honom no wono so ba be kane de enti ono abo kira sa so bo no aye de bo no nokura bi anim eno ena CID for se ene yetintontwan se sie ya wo madane nhwehwemu no de amom no de na esese ononyamfo Ebeneza Kwaku Ado wo bepie mu ewo wo makache na wo motototo na no hwe se asomdwe ebetimi aye adwuma na bia ya esese wo de tonso no wo de atonti ye ne de akire de bekwa kopie mu ewo atena ye ho bia no ye de ho amanebo ebesom ye tiefo abusua wasansam kro na mu atemamufo abro 9 moso adwuma kwayi ne nyina ne se wo mokwaboa ema hwedie mu goaso kwantempo ne so ufiri goaso kwantempo ne so highway ne so ekwa bia ya sa arawusemi esi ya wanu hwemu sa best 10 meters na numu ana opani a wono ye convener edema coalition against illegal mining engineer Ken Ashigbe wabekasa akire mu say ye nyina taherete ekabomu a ena bopeme na wo mu nyina boa amagalamsie ene niema a ese nsuo ene o mai sase ne kwa ibretro no yatimi atuase na sa 9 months fo ababepie mu wonpotam wonu na eja emranti ya wanum etu of former gudia back and front left and right wanum atumi akiri bikura wa musi bokina base bikura wo mu ni adeade a na sa yabro wanum pa yabro 9 months fo pa de a engineer Ken Ashigbe eka aban afei national security mpanimfo say samrante kwa na sabio wanum di anyamra samsa no yahwe ne yafa wo mu nyina mra no eno no betumi ama bibia atumi akoyi se de be ya kina bi 9 months adwumako no ekwa akoyi operation fofora wo bi so nkwafa mra emfa nhye nsem engineer Ken Ashigbe kire mu a nsem no say sesei ni de aposifo amya nyante se wo mache enipa tu mienu na wanum akire wonum no wo hwese bi ka ho wanum hwe wo so nche wo no mo nyina no yafa wo nyina emra no enim whether they were incited by who or what the investigation should be able to prove, but there's adequate evidence for us to prosecute everybody that is found. The state needs to demonstrate that it has the power. The state should not, demonstrate weakness. Otherwise, what would happen is that these criminal elements would all, go all out and they would overrun us. So it is important that all the evidence that the people who were arrested, all the evidence that were collected be immediately. Wada a coalition against illegal mining. Safo na wo moni abre ne nkura hodo atwa wo ho ahia na wo ni brabere nyina ne se wo mo ye kire esan se kwan abrosan Fort Bridge ya timamufu a wo ho betimi afro na wo mo betra kwan no a sabi e ka edi atrantwi a sabi wo mo nya baabi mfa no aya bibia wo mo aboso asempanimfo mfi won enti wo mo hu se kasa de mpaninte no eye wo ye kire na saa wo ye kire ho no na wapon checheku international and national reporter wono na ekọ ho na wokọ he no wodi kan timamufo no bi edi nkomo wo mo kire wo mo nsemu sei yeah ni food bridge until we want food bridge they want kwala bebre school kwala bebre mo chakwa no mu they want keji fo mo
chokwan mu ne na ye ni food bridge man kwala no enti e to da bia kwala no mo nti bi ko school no mo ti fie enti ye sra ban ne say ya pa de chaw ohu ye bobo ye so ye kagana man no ho ye so ye to aba e was apeba o ma